de ba Attention TV so. Attention, we inspire you more. Awerɛhosɛm a esi wɔ Russia man mu afa Ghana dehye a ne din de Isaac Aboakye Mensah. Kyerɛ sɛ, nea ɛɛ nteeɛ a yɛanya ne sɛ aberanteɛ ka Russian Army yi mu na ɛnnɛ a me ne mo rekasa Isaac ahwere ne nkwa ama wato n'anam wɔ nseɛ do. Ɛyɛ awerɛhosɛm de ma abusuafoɔ, Russiafoɔ ɛna Ghanafoɔ nyinaa. Momma yɛntie nkɔmmɔ no mu mbra. Ma me draw attention to the reason a ɛmaa yɛn nua Isaac Aboagye Mensah ahwere ne nkwa yaayaaya ɛwɔ Russia man mu. Yɛn nua yi, yɛte sɛ na ɔyɛ banker ɛwɔ Ghana ha yi ara, ɔyɛ adwuma kamakama. Kwan korɔ ɔfaa so ɔkɔɔ Russia no deɛ, nobody knows. Ebia ɔno ara na ɛtoo ne bo ase kɔeɛ anaasɛ reason yi na ɛde no kɔeɛ deɛ a fine. Na deɛ ɛwom sɛ ɔkɔ joinee Russia army. Sisi a yɛkasa yi Russiafoɔ ani abere, Putin ani abere so much because ɔhuu sɛ ntɔkwa no deɛ ɛkɔ no ɛnyɛ fofofo saa. Prisoners mpo yɛyi wɔn nyinaa de tu ahyɛ wɔn nsam. Yɛde package fɛfɛɛfɛ ato especially to the Africans sɛ wokɔduru hɔ nom a ɛnyɛ asɛm ketewa. Wobɛnya sika a wankasa wo ho bɛtumi atɔ wo paa sɛ wokɔ na woba a. Knowing very well sɛ baabi a yɛde wokɔ no wokɔgyina hɔ a wontumi mma because ɛwom sɛ Russia ne Ukraine ɛko deɛ but ɛyɛ Russia ne NATO na ɛko. Ɛdɔm a wɔgu Ukraine akyi no, wɔdɔɔso sen dodoɔ a ɛwɔ Russia akyi. Nti ntɔkwa no nyɛ fo saa. Yɛn nua yi, according to sources, ɔkɔduu hɔ nom no, ɔde ne ho kɔhyɛɛ eh, asogyafoɔ nsam a yɛnim sɛ ɔnni basic training biara as a soldier ɛwɔ Ghana ha sei. Wakɔ join ne ama deɛ yɛateɛ ne sɛ yɛn nua no ɛtu aka no ama wafiri mu. Nokwasɛm ɛyɛ awerɛhosɛm. Ɛyɛ fotuo de ma yɛn nyinaa sɛ yɛnhwɛ yie ho yie dodoɔ a yɛnam kwan bi so sɛ yɛkɔ na ɛyɛ yie a, yɛti ayɛ yie. Yɛkɔ na anyɛ yie a, asɛm aba. Yɛmfa nyɛ afotuo na yɛnhwɛ yɛn ho so yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛpɛ nkwa akyɛn sika. Abusuafoɔ, yɛn nyinaa yɛte nkɔmmɔ no. Kyerɛ sɛ na aberanteɛ yi yɛ banker wɔ Ghana ha. Na ɛsiane sei na ɔman no mu ayɛ den nti, ɛnneɛ ɔkyerɛ sɛ ɔretu bata akɔ Russia. Ɔkɔɔ no ɔkɔyɛɛ adwuma kakra wɔ hɔ. N'adwuma no mu ara ɛna ɔkaa sɛ ɛnneɛ mɛdane asugyani na me nso mayɛ aban adwuma. Efisɛ yɛnim sɛ aburokyire deɛ woyɛ aban adwuma deɛ respect kɛseɛ paa deɛ yɛde ma wo. Na wei mu na ntɔkwa ntɔkwa mu na aberanteɛ yi ahwere ne nkwa yayaaya. Ɛnnɛ a me ne mo rekasa yi, Isaac atoa nanamo wɔ nseɛ do. Daa yɛbɛsrɛ sɛ abusuafoɔ bɛhyɛ wɔn ho den na Attention TV so nea yɛwɔ ka kyerɛ wɔn sɛ Nyame mfa Isaac nkra nsi. Fatima makra mo.